Oheneba boacha je wa amama kwa ena echagu ewo eye ase elote Saote sa santamai approachum say ya a chance enibre aba pa ene otum for santamai nyina ewura ne ba prakope da famui a chance enibre aba papa enti Oheneba Nana Professor Wachi Ajay Wahene Wayedi Otumsa Adia Hiano Oheneba Ediasa Oheneba Wachi Ajay Wahene Ena Tiadabai no Efe Odada ne ho Amamele ne Feseye Nawabo, yeah, tata. Yeah, Father Bono. Obaya Jinwo. Nana Oba Ena watrasi Briche kasi ama wani abo kokowam meno kasai ono Father Bono no Father Bono chiano tam one papa Father Bono chiano one Odo sitiu achocho one na tawo jwandi ya chi Hello, this is our friend. I don't feed it on Opemsuo TV. Oheneba Adusei Poku ni Doteyie. Era yegoso edebrawoi. Opemsuo 104.7. Facebook no Opemsuo TV. YouTube no Opemsuo TV. Enti celebrities no Oba ya double ena bedu a cha kama no dodo na fara ana no so bedu atlas
Omo eba ye. Ena ungo so. Omo. Enso eba besom. Aha. Nana Poku wa jani mo bobo osampeni anuma amani amo unichemo bobo Poku wa jani mo bobo osampeni anuma amani amo unichemo bobo Tina bonie obeye deni o bobo osampeni anuma amani awa unuchana bobo tina bonie obeye deni o bobo osampeni anuma amani awa unuchamo eburo die bobo nana brakwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno Osako fo labu osampeni anuma oyina ina kuna janimu osampeni anuma amani awa unicheno bobo nana brakwe okuna janimu osampeni Adusei Poku ni Doteyie asomo die ewo Opemsuo 104.7 janimu osampeni anuma amani ama unicheno osampeni anuma amani ama unicheno nana bragwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno nana bragwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno osampeni anuma amani ama unicheno eburu bobo nana bragwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno bobo nana bragwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno bobo nana bragwe okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno bobo tina bronia okuna janimu bobo osampeni anuma amani ama unicheno bobo aye ni anu aya dia we no ni anu ojaba dia chuna ba gusu ni anu no akasebia
Aya kwenya mo so come tribute. Ye woni anu aya adia wa no. Omuya no ma to school anthem. Woni anu no akate. Ye woni anu no akate bie. Nebragu woni anu ejaba dia chuna begusu woni anu no akate bia. Nano madama. Adia wa no. Dawihene. Empepe ye rabra watcha. Yamadawihene akwaba. Nanom Pampa College. All students and the Pampa College school non and Pepe. One I do Munchai and they say Oheneba Adusei Poku. Poku school of Pampa. It's in Pepe Pampa College. One I do more Achia. Womoso and I want to come with tributes. Pampa College. Hello, who am I? I was screen this one. Oheneba akwasi abaye. Otumfo akwamfra hene. Pepe Oheneba abaka yansa. Oheneba akwasi abaye. Otumfo akwamfra hene. Ya Oheneba akwaba. Eja bofo anu wa ewo won Brian. Eja anu wa ewo won Brian. Oheneba akwasi abaye. Otumfo akwamfra hene. Empepe Oheneba asabeka yensa. Watcha. Yamo Oheneba akwasi abaye. Akwaba. Sante Oheneba no. Sanso ana otumfo video man. Nana apigi. Ononso adruha. Eja S5 one na atwimo siako Yura Piggy Satine cameraman the chief cameraman one adromo eche one Martina one na yesiu amachumesua Memorial Hospital and crying Martina Muguso share live. Our Opemsuo TV. Menshia Kotokofie. Mutie Opemsuo Radio. And also Menshia Kotokofie. Yadamase. I was a for Ego so I a day
Oheneba Adusei Poku Akyempimhene ne Doteyie ene da tasomyenu a ekoso ewo eye edum akyeremade sensem no kasa die empanyimfo no wono ba ena wo ba yawo echia Adusei Prempeh College ena champem Oko ni middle school and Oko school and son Oko to aso Ewa Legon University of Ghana Oko law Oheneba Adusei Poku na oyemra nimni lawyer ano bon homodin and sana obetna akonya so and sana obetna akonya so say Akyempimhene Afiapem Ankron Edewa Chimienu 1982 18 go so out adaban aha otumfo hia hene one nananom atia sidom a oti adaban kama amamra ene amane anko a ena echagu ewo o television yeso Opemsuo TV enonti adia yebedi nkomo na yahwe Akyempim akonya no 1982 ena Oheneba Adusei Poku ono amamra kwaso odeno etina konya so se Akyempimhene ni nyina kwaba no se Oheneba bo akyeda nkwa Oheneba bo akyeda nkwa sabre ono na na ye Akyempimhene oko ne krachi ena amamra kwaso nananom ede Akyempimhene eye Oheneba Adusei Poku etina akonya so prof ha teacher kantanka ewo ha meninu bedi Oheneba onkomo na amamre mu ene bi esie ulu no wachire mu prof me mo akwaba me Joshua bro na apom eye yo ene ede otoso mienu me eni kan say Akyempimhene oni hwan akonya be ne fene sa yo etasa Akyempima titi hono ansa na etuo eba no na nananom de sekan ene ekyem na kokon na wonma sa ohina odimu no ne kyem edoso de osantehene ewo kro mua ya omo aduma omo ya ne se omo nyuno ekyem ya omo de kwakon na enti eno ye Akyempimhene ye wo Akyempimhene wo ho ana asantehene esanse de mu odunti no ne kyem mako apem ana odi di akon na sa kyem apem no ena ne ba ena hweso ti ne ba no oni Akyempimhene eti ekyam no eyade ekyam na eyade yo ekyam ne ayi ana obroni kan say shield ne David ne Goliath edi akon ne kura wo mo no eno na ye de sika no be wo a na wo de agi ndie ebo ye de boy ho bai na cha say on the bo otumfo ho bai ha nti kyem mako apem ene ye de bo osantehene otumfo ho bai ena ne ba ankasa ono ane ba ene hweso ere entra ne ba ene hweso yo ensa obia ni wa obetumi adi no kura mawo ewo se ye bekun wa ana se ye be ye odom a
onipa obetumi adi no krama wo paa ye wo ankasa wo ba ana sebe umoja unua biba ana wo nana na kyerɛ sɛ ɛyɛ akonya bi a gyidie ne arehyɛmu wɔ mu sikase paa okay enti menhwɛ ɛkyampem akonya no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ akonya ketɔwa asanteman mu dabi wo sɛ akyempem no ɔno koro no a na wɔyɛ ɔsantehene Kyidom yɛka sɛ Kyidom so a ɛko mu no yɛahyehyɛ ɔmo di kan ɔmo di benkum ɔmo di nifa ɔmo yɛ adɔnten ɔmo na di kan ɛna yɛwɔ wakyi wonim so obi bɛyɛ ɔdɔm a wakyi ɛna ɛhɔ ɛtɔ fam a sɛsi a ne yɛnsa aka ho nti ne ba no ɛyɛ akyempem no ɔno a na ɛsan yɛ Kyidomhene nti ɔno ɔhwɛ n'akyi nti Kyidom no okay ma yɛhwɛ Oheneba Adusei Poku Oheneba Adusei Poku ɔbɛte akonya no so 1982 bɛsi saa bere ni deɛ ne bɛtumi de akae no ɛwɔ ne konyadie mu yo deɛ di kan no sɛ kane tete hɔ no na wobɛdi akonya a sɛbe na ɛnwomanimfoɔ ɛntaa nni akonya ɔno nso osua nwoma durakyiri ɛyɛ lawyer ɛsan lawyer no kora ɔbɔ mu doctor degree na abɛdi akonya nti ɛno ɛyɛ adeɛ a ɛde ɛpɛgya akonya no ɛma obiara hu sɛ ɛyi akonyadie no ɛnyɛ ɛna fam taa wɔnom a wɔasua nwoma durakyiri ɔmo odu obi a wɔyɛ adwuma wɔ foreign affairs na wabɛdi akonya nti yɛpɛ sɛ yɛkae no a ɛno pa ho a wɔsan ɛyɛ obi a na ne ho dwo yɛ wansusu sɛ wamfa ne ho sɛ ɔyɛ ɔhene ba nti sɛbe obɛdi atuturu asɛm ɔde ne ho ba fam yɛ ɛno nso no ɛde bɛkae no ɛno akyi wɔsan tena akonnwa no so ɛkyɛre ɔn sɛ ahemfo ba akonnwa ɔmo di akonnwa a ɛnyɛ deɛ ɔmo hyɛ da kyɛ biara ɔno nso no deɛ ɔkyɛre paa sɛsɛi yɛanom ne sikasa ne Doteyie ɛne yɛyɛ yi amammerɛ mu no ɛde ne kɔm yo Doteyie no deɛ asea ne sɛ wonim sɛ kasa dɔteɛ no ɛkyɛ sɛ nnɛteɛ nti yɛka sɛ yɛyɛ obi Doteyie a ɛyie egu ɛwɔ mu ahodoɔ na wɔtwe da ɛka yie no ho ɛna yɛkɔsie nipa no ɛno nso ka yie no ho ɛna yɛsie no wie a ansa na yɛbɛyɛ no yie nti yɛkɔsie no aka na tia gu no soɔ no ɛna yɛfrɛ no sɛ Doteyie na ɛnoɔma ɛkɔ mu ne sɛ wonim sɛ ɔda fɛkuom ɔyɛ fɛkutire Kyidom no ɔna ɔdaa no Kyidom no nso ɛso paa okay enti saa ɔmo ɛdɔm Kyidom no nyinaa obiara bɛba aba kyerɛ ne bɔbrɛ ɛwɔ ayie no ase ɛhemfo a ɛwɔ amanaman soɔ obi a ɔbɛteɛ biara nso ɔhene yɛ a ɔnyɛ ɔhen ketewa ɛna atɔ fam enti yɛyɛ hui wohu sɛ ɔhen kɛseɛ bi ayie ɛne yɛyɛ na yɛwie a Doteyie no deɛ ɛnyɛ no ne yɛyie no yɛwie Doteyie no ansa na ɔhen a ɔbɛba bɛdi no adeɛ no ɔna ɔbɛyɛ no yie enti wɔnyɛ na yi akasa wɔnyɛ na yi ankasa wɔne yɛfrɛ no Doteyie yɛwie yo yɛyɛ Doteyie wie deɛ ɛbɛkɔ so nyinaa yɛ ne fɛkuo nti ne fɛkufoɔ ɛna hu sɛ wɔn kɔba na esi nanan mu a ansa na deɛ yɛde no bɛsi nanan no ɔno na ɔbɛhyɛ da a ɔde bɛyɛ yie okay ɔno ankasa sɛ Akyempimhene ne private life n'abusua ɛte sɛn deɛ ne anim fa ne ho yo yɛwo no 1947 ɛna gya sɛ wadi mfie aduɔson wɔ nso
Anna oko school ewo Kumasi ya wonu Kumasi titi no Kumasi ne papa ana Santanyana otoso edunum enti aha no oye ne bibia oko primary school ewo KO Methodist owie no oko Prempeh College in Sambre no ne enkono mfie miensa said ye na ye kono kono mfie nso ye dika no e mfie enum from secondary school and we secondary school na bienu from 6th form you are no we no call Legon law we no ne friend no say ne abede ye born about to say we lawyer nti lawyer no so o de ye adwuma kakra o ye adwuma kakra na ana ko abrochire America Harvard University kotwa na disua so ho no advance ho eno ye masters ena osaye ne doctorate ewo Italy enti ofi won no be ya adwuma wo United Nations ne ayi OAU Organization of African Unity enti ho no omna titi diplomat ya ka se obi ba ya ambassador obi kwa ye obi ngosi abanyanan obi ngo ese ya sa agino no die o ware ewo mamu nwotwe kana yere efri feyase aha enti sade enemre ye wo mu die oba wo ware a ukurudi ena da so nti empempi ye musaudi o maame ede efro na ku efriye o maame angasa owo no efri asen nya adom aha we kira o se asante de ye ko ba bia so enti kakra no no efa no mene teacher kantanka ena echeche komo ewo yumedi ase Doteyie ne da tasumi no Oheneba Adusei Poku Otumfo Akyempimhene ena ne Doteyie echagu ewo Opemsuo 104.7 afei Opemsuo TV ewo YouTube ene Facebook ina no Opemsuo TV enonte o hwenia na edono many prof eltoa enkomo no so mayenhwe succession say na woni ho no ya akonya bia ye beka say obi atimba premi ani shere nyina timba premi ana hwaimo ele tumi pre ana wode nya akonya ya pre kra oye akonya de ebi o ha ya pre a ya pre na nisuo ebi so ho so ya pre a ya pre no kokoam enti akonya de eto a omo epe bebre na we de ma angasa ohene ma ana ni nua no ma okay ana hempo atwam no ma ya timba prebi ana pre no nya gidigidi sade sabe hempo aka no de na tia boko efrisa ohene angasa ana ba kire de odin besi so ono nim ne ma ena ne nana no so duru ba bia ono ara kwam wonu akasa ne mama nana ne mama ana se ne mana ngasa okay na sure say eno so ho hihye no no me hu say ye chira dis ye de ena Adansi amuwedie no mwedie na na macha me na madaro mebru mesre madi die kasa mejina ha no mo a na mejina ha ade ema na Akyempimhene nana ne wofase emema ene emanom wa mukunu nom ene wa moyirenom ana wonom aka wo ho abomu yi asama wa mo eka ne se aboa ba ko ye nyini yan pre no sabia bru sabia nyado se ene ye ka Mrs na se ebi wom na Mr nso ebi wom
a man monyam for the man monyam for a memma could do for ya would one of Aqua Bussian by a year. A memma would do one much her so anchor war. And a man monyam for ya and Mark could do for one of my baba so did one of a retchy. Or Messiah Mabedi wow. Nemum and my ya boy you run on near pre baby at the fear. As I tell Mamma Wafa and not a power dear. What dear? Send a wafa si bemo or could you be breno? Now Oban so what you be at the man wafa seba. And inti ampa now champion who won Mamma ran one mamma nienti. Was a sabia bruce abianyado. Mina me ya Kyidomhene neba me bokotoko Kyidomhene a Kyidomhene Kyidomhene. And inti minimum ready and sasa messiah amaniano. Said yada me de tona and franto. Sabra wafasia mani meme ashia muha one more year no one ekronom. Waka wabo mwa wasi owachira ye ye de ehya yase ne monyam ane yase ne mpo ene da fami wafasia mema no mobeka so wonom ne hefo ena emma no so wonom ene hefo na na moda rumebru sei ene din no etie ora ni mengal ne yire dofo ne ye yire ne do brechire yire na adoma London abrochimamo ene wo English abrochimamo no Sanso ena ora Joseph Mengel ya wono so ne yire dofo na de nyina na ya Sanso ena Joseph Mengel wono so na Akyempimhene the Wofase people eno no afei ena ora Matthew Mengel wono so ne yire dofo Yesu mame Mary Nkatia Mengel eno no Sanso ena Nana Fredua Mengel wanonso ne yire dofo ene owraire Nana ya ode kunadu ya do Mengel eno no ena fe owraire Emily Amponsa wanonso nira nadie ene owra Kofi Amponsa Kwadwo Amponsa Emema kukodufo ene emma kukodufo ensenum na aka won abomu sabe mpanisi ense ye great party pain na se be menyansani wo frifie no wo kwakopa wode na se wo ba na chance bia ene ni mu aso de a sanso na ne wo ba de a ene na obanyansani ene ode eka ne ho aba ene nti emma kukodufo ekọ akopa wonum awura ede wo ba fie ene wonum ababra no sanso ene memei wonum so akofa wonum saso emma papa bi Emma wafafo emma nyansafo emma bedie eba wo hwe ne mprenu a enye yie saa emma yi ene wonum kununom ene wo mo ekuranom aka wo abomu a obaya wo se ye papa ba mo wadie wo owoni ya chade ene watu fakase wo mu ase konofo ya de nyina na ye nim se asam akire ye so eburu ye so ne besusu ho kire wo a eno no na awie ka nanso enne ba mo wo ama ya protege agu ene yewe bese emanu mi ene memanu se wo mo aka wo ho abomu won kisa won kura na nanom acha me no da roma mbetia nanom atona nanom hemfo amaye wo mo se wonom eba ya wonom asindi mpa ene akure esansa wo ye wo hini prakopa no wote akunya tuntum so na asante amamre mu yenim sa samando aye oman ene nti eya ye gya ye hemfo ene ye ankase ye ho kwan ye nti say you were your hene, Nasa were your hene people, ever asante hanamodia, and yes, as some other mine, Nasa walk, ye any Mr. Honso Quacotona Hinia so, yen to me and share your safe, so one call, none to my crop, not the beera and noa and the franon, and in tea, one more by yam, almost a mukita one of some bonure and said Yasu Kente, was it as a corner for wine the benya, was he ye but more word dear woo, was walking to one of some and to make me no. Wanum edi egu wanum aseso woni misa asamado minus wo kwani kwakobisa ne se anya bia wo fa se mane mema wanum yerenom ne wamu kununom akwanya bai ene wanum gya wo a wo front mai ne na de achi no sampe fra waka kire nananom se eye mensewonom e mane mema papa bie ya wanum eso misa kura ne ngo no asoso meso wo mo na di ntumai agya me kwan ye wo wie ye ene wo se nana wo nai kira bosia ye kita yensam aya ahinema wei aya ahinema
yɛde ayɛ ne ntoma ɛne nti biara ɛne ne ntoma ɛka ho wɔkita ne dabɔ emudie yɛ agudie emudie yɛ fufuo ɛde de ɛyɛ bibre ɛna afei wɔnom ekita wɔnom petia wɔde ahyɛ no akyekyedeɛ akyi ɛne petia hodoɔ ɛyɛ sika akɔ ɛna wɔde ahyɛ no na deɛ wɔka ne sɛ asakɔnafo asɛmado ɔman wokɔ kɔtɔ wahenie so ɛne nti sɛ wokɔ na de nneɛma ɛyɛ ho ne abisa na wase na nanom a wɔnom adi nkanseɛ do sɛ ɛyɛ wo nsɛwnom ya wɔgya wɔnom akyi ɛna gya wo kwan sɛ yie wɔwie yɛ ɛna nsiw nom yi sɛ yɛkita yɛn nsɛm nhwire mpanin sɛ biaburo sɛ bianya ado sɛ yɛto kuro yɛto pɛmpem na ne yɛto kuro di a ɛne na yɛnhwire yi ɛno ɛne yɛde ɛto yɛsekɔnofoɔ na so afidu ɛberebidu na sɛ yɛkɔ yɛse na so ɛbɛm yɛnim sɛ yɛdeɛ ebi ɛkɔ hɔ nyɛ yie na ɛnomom adehye a wɔnom kɔ bɛm yɛ yie no wɔnom ehunu saa nhwire yi a wɔsɛ aha ɛne yɛde Akyempimhene nana yɛde ne ɛto yɛ wɔwie yɛ ɛna ne nananom nso wɔwie yɛ ɛna nsew nom sɛ yɛnim amammerɛ yɛn saa amanneɛ yɛba hemfie yɛnim sɛ saa berɛ yi amanneɛ ne bunu mu ɛna ɛdi ahim ɛnɛ ɛne kyena kɔpem sɛ nana bɛsi fam na ɔkɔ akuraa ɛne nti kita yɛn nsɛm hyenapo deɛ ne kɔn tenten no wɔsɛ kita yɛn nsɛm pantu ɛne srada deɛ wɔsrɛ ne sɛ nana no mɔdarum o ansa ne bɛgya nana kɔ akurakura no wɔsrɛ yɛnyɛ payɛ ne yɛsrɛ panya ɛne buenya ɛne brenya ɛma nkyiri ma wɔka kyire deɛ ɔde wɔn nsa bɛsɔm ɛnyɛ yie wɔbrɛ nso a wɔnya wɔn mo brɛ ɛma ne nya kwada na sɛ asɛm ado ɔman na sɛ sɛbea buru sɛbea nya ado sɛ mampa yɛto ne bɛdin na sɛ yɛpɛ ne nya na yɛbrɛ ne nya deɛ nana wote asɛm mpo yɛto bɛdin na sɛbea buru wo saman ɛyɛ sɛ mampa sata yɛkyie yɛbɛto bɛdin dodo ama na boro so no mo wie yɛ no wɔn se wɔn mo ɛmma na kyerɛ sɛ nana ne nananom ɛna wɔn nso se yɛnhwire yi anie nana ɛnanafoɔ yi se nana grandpa mo amunim nkwadaa yi yɛ ka ne yɛ kamborɔfo wɔn mo ɛwɔ angresi aburokyima mu ne amanane ahodoɔ oh grandpa deɛ wɔn mo ka ne sɛ grandpa rest well grandpa rest in perfect peace grandpa God be with you say ɛna nananom yi wɔn mo ka ne borɔfo kyerɛ me ɛna maka ne pɛpɛɛpɛ deɛ wɔka ne sɛ twɛdeɛ mpo nyankoropɔn ɛni nana anim ɛmfa no ɛnkoduro asomdwe mu say ɛna ɛyɛ nsew nom wɔfaseɛ ɛyɛ Akyempimhene ne wɔfaseɛ ma ɛne mɛma wɔn mo yere nom ɛne wɔn mo kunu nom wɔn mo ka wɔn ho bɔ mu yɛ wɔkasa ɛde ahyɛ ne nanom anie sɛ nana wɔn ma wɔn bɛgye nti wɔn apɛsɛ ɔbɛwɛ ne so no owura yɛrɛ gyima ma ɔsɛ tutu wɔ US ɛyɛ Oheneba Akuyekya na kuma fɛfɛ ɔsi 30 million 3,000 Ghana cedis NC Oheneba Akuyekya so na ntoa busua nyinaa madaru mebru yadinti yadase ɔba fɛfɛ daseɛ mu Prempeh College for amane no ɛtoa so yo sabre deɛ medical kyerɛ ne deɛ ɛkɔ efie hɔ mesan gyina ha biem megyina ha biem a nana agyeman Oheneba nana agyeman ne maame nana gyei antoa de hye kronkron nana wɔse ne nana ne ba ne mpɔn ɛna ɛda fami sabre nana nani atɔnkra wɔ wɔse mato abese no ɛfiri sɛ nibra ba mɛde hye madeɛ ne mpɔn da fami deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ nibra ɛna abaye ade nti nana bayɛ a wɔse meba na ɛkɔe mema ne nkɔ sɛ madagya menim amammerɛ me nsaa amanneɛ asama do ɛyɛ ɔman ɛne nti sɛ mede hye ɛkɔ a wei ɛyɛ ɔbere mpɔn atutu mede hye bi ɛna ɛdi nka ɛkɔe ɛne nti wɔse bɔnwie sɛ dua so kente wɔwie yɛ wɔse mekita mede bɔ fitaa afei mepɛte a ɛyɛ dwetɛ ɛna mede aba no mehyɛ ntiadeɛ nso ɛka ho be owie yɛ wɔ se mehyena apo nso ɛyɛn so ɛfiri sɛ menim sɛ yɛbɛyɛ amanneɛ ne bunu mu yɛbɛsɛ biribi deɛ kyɛe nananom sɛ wɔmmie kwan mu na wɔanyɛ me bɛyi ababa ɛmfa ne nkɔka nananom a wɔnom adi nkan ho ɛne nti ne hyena apo nso ɛyɛn so sɛi ɛna antoa de hye kronkron wɔbayɛ a wɔkasa Oheneba nana ode wɔkasa ɛde ɛkyɛ nananom ɛne no ɛnim sɛ nananom bɛgye nti ɛda se dada
Okay. Any demand, Sabre Bafo Kwame. Bafo Sir Kwame. Otumfo Chairman Bafo Kantankrenchi. Wane Oheneba Usukoko. Otumfo Asampon Hene. Empempe Yuranom Epimwa. Omo Echia. Yama Yuranom Akwaba Soko Kwaso. Ebedu CJ Muma Prempe College. Yewura Chambe wadaru mebru Bafo Sir Kwame Kantankrenchi. Wadaru mebru Yamu Akwaba. Amanfo Seniors. Seniors Amanfo. Seniors Amanfo. Seniors Amanfo. Amanfo friend shine. Students of Prempe College, training love for truth and excellence, to build in us a masculine pride, a motto imbues in us the love of God. Arise and shine, students of Prempe College, training love for truth and excellence, to build in us a masculine pride, a motto imbues in us the love of God. To serve our nation, clean and strong. To serve our nation, clean and strong. Subani nimdia it rains. Character and integrity. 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 Amanfo, raise your voices loud. Raise your voices loud and say, Florent Prempe College, and say, Florent Prempe College. All past students, all students of Prempe College, wherever you are located, please be upstanding as we read this tribute in honor of our departed colleague. Among of all ages, wherever you are located, please be upstanding. Appreciation of the late senior Dr. Poku, aka Oheneba Adusei Poku, Akyempimhene of Kumasi, by Prempe College old students. Among records indicate that in September 1961, that is 63 years ago, Poku from KO Middle School, Kumasi, was one of us who assembled under the famous fig tree at Prempe College to answer the roll call to be admitted to Form 1. We innocently and bravely forced smiles and grins, but really we were apprehensive and jittery. Homos jeered to start tutelage. That was a life of promise, honor, and spiritual upliftment. In the famous school, then popularly known as Sofola University. Significantly, our period in Prempe College was in the era of the golden transition from the last expatriate headmaster, the Briton, at Clark, to the first Ghanaian headmaster, T.A. Osai, to date, regarded as the school's greatest Ghanaian headmaster of all time. We were privileged as these great tutors patiently and dutifully molded us into foundations in decency, order, and discipline. Osetutu
You were sent to Osei Tutu house. Hence, your name TCNly became Osei Tutu of Osei Tutu house throughout your 7-year stay in Brembe College. You were tall and lanky with a false sense of aggressiveness, but really you were reserved and gentle. When we got to know of your royal status in Otumfuo the Ashantihene's court, we sometimes against tease you. To wit, this is not the place to do royalization, so we won't call you Nana. He took it in his rights. Of course, you were strong-willed. You did not allow your rich royal background and entitlement to enter your head. You were focused. You were an art student, and your brilliancy showed as you progressed. Indeed, you proved that you were ready to make use of the opportunities in Brembe College to be transformed with your equally brilliant colleagues into outstanding scholars. Osei Tutu, you worked hard. You were organized and respectful as you pursued your academic aspirations. Your dedication and commitment to the school was recognized as you were appointed the prefect of Osei Tutu house in your last year at Upper 6. Expectedly, your overall stay in Brembe College was eventful. You passed the GCE O level in 1966 and advanced level in 1968, both excellently, and thus you put your feet forward on the highway to more academic laurels. Osei Tutu, you never looked back. You enrolled in the University of Ghana, Legon, and bagged the bachelor's degree in law and was called to the bar in 1973. You later pursued further studies in Harvard Law School, Massachusetts, USA, and Tufts University, Massachusetts, USA, where you bagged your master's degree in law and doctorate degree in international law and diplomacy. You thus earned the enviable title of Senior Dr. Osei Tutu Poku. And in 1977, you started your working career at the Ministry of Foreign Affairs as an officer, supervising OAU affairs. You performed your duties, including vetting and certifying Ghana international contracts and agreements with several African countries, Europe and America. You retired in 1992 to pursue royal duties as Akyempimhene of Kumasi with the full name Oheneba Adusei Poku, a high royal office to which you had ascended earlier in 1982 and which you occupied till your demise. Senior Osei Tutu, in all your undertakings, you proved yourself to be a great flower of Brembe College. Thus, you were clearly guided by the school's motto of Subaini Nimdie, to wit, character and knowledge, as your conduct and performance stood out gloriously. We observed that you love Brembe College and that you connected with the school at the least opportunity. You smartly and tactically worked things out such that you represented Otumfuo the Ashantiheene at the spirit days and several functions in the school. You exhibited humility and regarded all Amanfo as brothers, notwithstanding your status in society. You contacted and visited your schoolmates in US and other countries. Many times you went there, whereby you did memorable recollections of matters about the school. You facilitated the acquisition of passports of several Amanfo who needed genuine help. Senior Osei Tutu of Osei Tutu House, you acted promptly. When the youngest brother of Prosper Adamale, your classmate, was unfairly treated by the authorities in Opoku School in 1975, the boy had performed brilliantly at the common entrance and placed fifth nationwide, but was somehow surprisingly denied admission at OWAS, which was his first choice. Senior Osei Tutu, when the matter came to your notice,
You made an instrumental and spectacular intervention. As Akyempimhene, you drove to Owas personally, armed with the boys' WAEC transcripts. You confronted the headmaster, who eventually restored his rightful position in the school. Your offers were clearly rewarding to society. The beneficiary is Dr. Johnson Adamale, presently a renowned pharmacist in the US. He was a member of the COVID-19 vaccine committee that formulated the AstraZeneca vaccine for the world. Senior Secretary, for your information, Dr. Johnson Adamale is also a key contributor to Owa's Old Boys. In 2023, he led a delegation from US to donate $750,000 to the school for development projects. Senior Osetutu, Dr. Adamale has forever felt indebted to you and the Ashanti Royal House for enabling his second-tier education and thus springing him to high educational laurels. Senior Osetutu, we adore you. You stood up for Prep College, and thus by all standards, you stood up for Subaini Nimdie. Indeed, you were on the Amanfo 1966-68 WhatsApp portal, whereby you connected with your classmates. In the last few years, you had health challenges, including your eyesight, and your son, Oheneba Adusei Poku, stood in and acted as a link between you and your mates on the portal. Despite your long-standing health status, on 12 July 2024, when news sprinkled out that you had passed on, we were still not sure. Messages of disbelief, shock, and anguish inundated your year groups portal and several other Amanfo portals worldwide. Now we have assembled in front of your mortal remains, and the bitter truth is staring at us that the final curtain has been drawn on your earthly existence. Now say, Prep College loves you, just as you love Prep College. As we say goodbye to you, we remember the song we sang at Prep College at closing assembly. The day thou gavest, Lord, is ended. The darkness falls at thy behest. To thee our morning hymns ascended. Thy praise shall sanctify our rest. We should have been singing this song. Senior Dr. Osetutu Poku, aka Nasei, aka Oheneba Adusei Poku, Akyempimhene of Kumasi. We Amanfo pray that Amanfo Osetutu and the family, a Santiman Council in general, and Otumfo Osetutu II in particular, receive comfort and blessings from the Lord on this heart-rending occasion. We proclaim in unison, adieu. May you rest peacefully at a better place in the bosom of your maker. Thank you for your attention. Okay. Wainere Mrs. Adusei Poku Transia Sabre Wase Nana Kwame Adusei Wainere Tena Adusei Poku. Hello. Wainere Mrs. Adusei Poku Wase Nana Kwame Adusei Wanana Busia Anana Fofo East Legon Executive Fitness Club. Yes. And Pepe Wenyina Tanachi Amo Achia Eba Wahinere Mrs. Adusei Poku Wase Nana Kwame Adusei Wanene Nuanom Anana Busia Anene Kuoma East Legon Executive Fitness Club. Yura Dr. Osei Kwame Despite Dr. Enaso Ferisapon and the club members sitting in Ada Omedromo Achia Sassu Education Minister Yura Osei Aduchum Yura Osei Aduchum and Pepe Yura Swedra Ochia the Dave Elion Towers the Dave and Pepe Yamami the Dave Wedra Wachia the Dave Polytank and a high sense Adum branch almost so yeah papa Dr. Osei Kwame Despite the Dave and East Legon Cafe Club for
Yamama Kwaba, Yadamasi. Nana Kwame Adusei. Nana Kwame Adusei. Wahire Mrs. Na Adusei Poku. Nase. Nana Kwame Adusei. Wanini nuanom. Nana fonom. Anunu koma. Empepe wanadro mochia. Ya papa Dr. Osei Kwame Despite. Anunu nuanom Yamama Kwaba. Ye ba wa ha. Ode Adusei die beto aso. Nano madama Otufo Pokuare ne papa nchikafo omu free jache nasa Oheneba Akyempimhene ne nana nchikafo ne mpepen wanadu omonso achiai Oheneba Akyempimhene ne nana nchikafo ayo Otufo Pokuare ne papa nchikafo omasam ne yakan mpepen wanso adu omonchia Yamama Kwaba East Legon K-Fit Club for Modern Mebu Yamama Kwaba Yamame Oheneye Mrs. Tina Adusei Poku Yamama Kwaba Mase Yamama Kwaba Doctor Osei Kwame Despite Aninia Dr. Ofori Sapon and Yabusuye Yamama Kwaba East Legon Executive Fitness Club Wonyina ta Nana Kwame Adusei Echi Amani Yansiye Ane say Wahineyire Mrs. Na Adusei Poku Nase Prekope Enono Yamama Kwaba. Hello. Yo Sabre. Nana no masona kwadi adonte nana. Benyan sabua kwa nana. Osofo kure kwadi sofo osuasrafo. Sabre ade nyina na Akyempimhene asante bema kokodufo wansin so mansan waham Sabre na kwakura anaba wiase no bohwa ne nsem ne manyina enana kantra gwa abrania ne seso ne wafa se Adusei Poku kwankwankon benko no fa de kwa abosia ba mu sagaranta ne yire obasara omane tesa na se kantra gwa abrania ne seso empa ne se ba bi obi awoya na obi na Sabre basara na nia prise kotomoja panimfasa jabotwe ankogwa na ngoma kwa etifuni wa pajafunie Sabre basara so na busuafo ya duri ha wobaye okuta na ntuma bonwire sanu papa tuntumi tsasa na nia profra kuntunkuni fita Abraham kokum na brochre sanda so pentu ne mpabwa ni duku ani brem soja sentiadia 500 Ghana cedis that what they 5 million na na won fan twa safia wo wi okuta ne frawa wo se bi akoto adwa na twa ne brade nyankompasa chie Sabre green ko on TV na onya duane ati god ichesa ko na fo ho fita Abraham kukum na ene nyame nkwa wo wi se po okuta ne bro ne nsasrada enfan twa safia ye so mo ani adase empa ne se otwi na yo ato aso Sade mami poma. Wano so kasa chira ni ku. Okay. Every year sound. Neire mami poma. Wano so mante se no fada ho. Man poma se eh. Ya di kokro moti aji asra wan fan kwa ba wire won so okrom. Won so ba kuta ba wire nsa no. So. Okuta ba wire nsa no. Ahima nsanso a. Ne patia. Ni duku. Senti ade eda so. Wo wi se pe. Okuta ne snap. Srada pantu na namfa ka bibi nkyere na nan wasa mampa ne ato no bedini wo wi so ko obefro shan etu okuta ne sam 500 Ghana cedis that what they 5 million na namfa ntwa safie na Akyempimhene dio Oheneba due ani amane huru so mo ani ada ase abusia so da mo nyina ase onyame o shiramo Bafwa eje kase Kyidomhene Yamayura Kwaba Yadamasi
Okay. Nanma chame any de madam munte na munse nananom chidom. Said the high sense management. One ebaya 5,000 Ghana cedis. 5,000 Ghana cedis and can scan 50 million. Nana Kufo any de madana wutie. Said the PK Energy Ghana Limited. One so what can ye 1,000 Ghana cedis and can scan 10 million. Na Kufo so. Nyamishampa. Bida Similian Ambassador Leslie Adusei Poku Oheneba wada ubebu tiemien unti ana Ministry of Foreign Affairs omobaya omoso snap pentu afe omonsa abuade 50 million 5,000 Ghana cedis enso na entwabusiam sanso na Ghana manso afo the best minister in the history of Ghana. Osaya Bosmoche Emrasebedani, Honorable Dr. Yao Say Aduchum, Honorable Dr. Say Yao Aduchum, Onoso Baya, Ose Oyene Tina, Adusei Poku Adamu Mebru, Oba Fefe Awu Amamrema, 5,000 Ghana cedis, Minister for Education. Bosmoche Emrasebedani. Ose ensi so na tobusu ayagenti ya dasemu asofo akomesu ahon samso minister na nanamu achia me pani madaru ma ebru mesra mani die sabrei endi oma bi e betre wonana ne moni mu ahobrase kwan so eyeye wura ya de nyina Oheneba na bayo wodi aguro mu ewraba adomachire kria Sabre nikru bemen bonyamfo asante achim dehie ne niema ena nananemo ena mwanimu yedamos da se pia yo Mame Gloria Battles empempen Mame Gloria Battles wababe kan yensa Mame Mrs Gloria Battles akwaba mame o chenyo ma taw yo sabre nananom fosom femme aso wonadua ne asam Eniema fefe aso ma bidie ya de nyina do apia ne wo fa se prako pe ena Akyempimhene anya ba bi kuroi banimfo se entifu ni wa pajafo nie na de nyina ne ma aja pia kubi mami abrapia na cha danchamna so cha yiko wuduo opoku war mame ene awura kua Wewere wati anadobo akasa wo mu kru mo amote se omo fa kan kyinagu empanimfo se oda bo agya kwa enya ukwa wo mo sombo mkutombo wire nsa no enansa na Akyempimhene akoma mu fita iwo bi de yenti na ntuma fita ni duku fita ni bro ni nsa srada eda so wo wie se pe wose sabre na antikristo mu o eti ni fra wa fita Great radio na twa brad nyankompasa chie kokwa kire na nibre so eti na no du ona sakwasi broni wote fra wa ma no aka sam ye sori oja bibia ma na ka sa ye se wo na aka no waje mu na na asedanim sa de won sam kasa kire mu no ye so mu an ye da ase yo ya besre agofo ma madaroma eni die kwan so yo sa de ma be ko do sempo ne ko fem wona so na yere yetie adise Bafo Adumuhene wadu abafo Adumuhene adua yes ramo yo sa de aja frampo won son enya manso oni pantwe manso tete wona ni pani wiase eti aja frampo so awo mu no twe won son eti ase frampo won son enya manso kokwatra santa ebo ho benkono fu awia bo no ma na yire te se sabre na de nyina papa kankyira gu abraduane si so empanimfo se baabia bia we ya na obi nna sabia buru sabia nya do Fatima ta na yefra se ba yeda efri se ka moto mu do no eyi se ba ba efri nsefo edi na se no ana na echa na akua ana akua kunofosua
for share the young man was when the panya. One kunom, one say, Nanako fita. It won't be a fita, one pabwada so, one sent ya dear, can tell me a new, and pabwami a new, dukum a new, snap, pantu, Nanan Fanchas affair, no do council bankona for Bopana bra, Nanan what shabby, Nana 1,000 Ghana, Sedes, Nana for Chas affair, that's what you are paying Maku, a do me so more Amadase, a radi Slamo, Mapa. Okay. Bafo ya boate otumfo domina sehene sante hene ne banono emprempren yera edura ochia yama bafo ya boate akwaba enche ye ebra na meso migusu na mecha de me hu se otumfo achia me kantankranchi wone ne dom so wono maduru ha wo maba ba chia wono madura mu wone Oheneba Owusukoko otumfo asampon hene wona na ochia ababechia Sadia amamre no any amane no etie no sadia beye na nananom ebeti adise die ne yenti ye besre se eni die kwan so ahobrase kwan so se ne amane du na ye kira enkantwene no ne agro ne nyina bekofem na wonom abodi ntietie mu so amaye wonom kira wie ya de adru no so no ebema no asom na akọ abusia ebre no ani ebia wo adise die bi ebia wo Wayire Mrs. na Adusei Poku nase na nakwame Adusei wone na busua ene ne nuanom egusu achia wone ne club members Legon Executive Fitness Club Dr. Osakwame Despite wa papa wone ne nua ketua Dr. Enes Oforisapon ene club members ne nyina data na chi empanisi etuo ewo chigirafo anato yakadu achinso na yakoboa wo ne sentia na nakwame Adusei wo ba no nko na baye emema kukudam omutane che na wo yansiye yewura kwame na nakwame bedi akon chada ni nua eno no wo di ase na nakwame Adusei yesra ye ni abre ni nua prekope ene na nakwame Adusei asante kotoko ye ni abre enti wo se wo kire mu yie mi ehunu se chada ni nua sanete Papalazi Hotel and the Papalazi Apartment. Ono so ka ho bi. Otufo bomo hene na Poku amponsa na so dra wachi a yamana kwaba. Ata medase maminso na menka yetiefo ene woni a wo hwa ye Opemsuo TV so se oduma kuma nya mekase dum ye ne a wo chena yewura no amu krobia sante kotokwa hene otumfo se to babio okintin kantan fantamfram akuma kokoro kwa wodigigirim na brempa bo brimono amu ebaba ene ne ba bedi nkra abahwe na ni achi enti yenhya ne nso se wo chena kotokwa hene ebaba ha yadama se mugusu amosha Opemsuo TV na mutie Opemsuo na de tie ni kas na paki anyina da yenhya ne nso o kire nyankopon ya aduma yesema mo paki no wo ho ene se ehoyo mampanin ejina bre kasra paki wo nyina no yese ma obia paki ho o kire nyankopon ya aduma wona Ghana mampanin ene na bedi akire ne abamu mpanifo ba o mo be paki wo mu kas enti yenhya ne nso ewo ho afata me bigidi se ade akrachi abamofo no be yadwuma no wo mo abeye wona mankasa be sisiri pampim no na obia ahunu de obetimi agina ani die mo ma me kire ense ya kamani beje yo Oheneba ma metina wadaro mebru for waso famie ani yenim se sabre woni atonkra wo office wade pa bi na free won say ani enti wato abese no na so ma me pacho pejauti empani se dia ato na ni nyu ano na yie sabre former controller and accountants general Antoine nkwaso hene yewratufo say ana wakasa a kire woni empani se ewo bi na wie bi and enti yewratufo so obaya ayenanim sam yenyina da yato abese no obaya wokita ne sam na sikai ampemiensa kanete tedia no eye opepia duasa 30 million tetedia no eno no esi ohene yire matina ensi so ento abusia yemfa enkampotangu fem yenim se na nanom bagenti oda roma
yada se dada Minia ba me da se so mama ye enche ana be mani onyamfo Francis Boateng oba be chiaye ane na o de light ten so ana ba ye ya mame ohene Francis Boateng Mid Atlantic aduma pani no CEO eno no prekope ya mame ohene Mrs. Tina Adusei Poku ntino ba ye ninu ya bema prekope no ninu ya bema no ninu ya pani so no da me da se oba tampa wo amamrema obenya nsafo bi ntumi nkari unyansa mudro odanso wo danso afefo mu odawo mebu tiemien unu ya bema ba ya ukulu prekope eno no unu ya bema ba ya unu ya bema yire Mrs. Yvonne Boateng or see 100 million connected to Pepe Waha Pepe Waha yeah tete na ye di kokromotie na ekan na nya canting machine David na canting machine dey about Pepe Waha 100 million oba tampo da wo mebu ensu so e na nto obusua ya ginti ya dance ofa connected na oka okokromotie ntasuo benkum ni nifa na afa wudi pia na wo kan eno no kan empim do na de beta bom empim do na de beta bom kwapem se ebeso empim wo ha connected sika no Pepe Waha 100 million Martin na wadarumo peja wotie ensi so say no wakuma konofo Opemsuo radio ko so fan live Opemsuo TV so afa menhia kotokofie asante mai be makukuru peja fa wosre mema mpem ha Opemsuo se to babio wahimpon ropon kropon fampa watini kropon mu opampemra watena tabanso aya kataso akata mpempem adajaso entutu masankram profi odi ade obi ni bie na boboa no na Opemsuo TV and Opemsuo radio wo ye fa ne live na ope amamre no etie dia na eho wode to ho na ye kwa no na no madarumo said amani ase no akwankogya no an ye gie no wo opemudie bi adesiedie bi wo de kyerewie na de ba na watu di fefefe na de akere na nanom na ye de agya ye na nakwan nananom chidom yakoso amamoda kena oshintabu amutu dadiani Madam Nebu yakoso amamoda kena Yera Oheneba hene ane nananom chidom Madam Nebu yakoso amamo shaden ocham tachi amomna ko ni akofna Madam Nebu Nana Kwame Adusei Oheneba Mrs. Tina Adusei Poku Nase Nana Kwame Adusei wanene nianom ane nabusia ane nikoma East Legon Executive Fitness Club wana ukuso mo achie ya babano Madam Nebu ya makwaba
Nano Madam Kumasi City Market Limited, Kenya Dubai. Managing Director, one name, a Juma from Pepe, one or more at Chay. East Legon Executive Fitness Club. One on Gusu Abotai, Nana Kwame, Adusei, Achi, Amani and Sieno. Oheneba Najwa Pedi, baby, I will be here. Yera Chumbelma Midwest. Chumbelma Midwest. One in our county. I go from my Madaroma, and idio kwanso, Yanto Adusei di Madaroma, and idio Obonia or Brazil kwanso. I go from my yes, Rama. Nano Madama. And it didn't have last year, so I said, yeah, wait to me, the Abani, dear mother. Yes, Ramo, I go on the confirm Kakrama, I any budget. Madam Asipi. Okay. Yente Adusei. Nana Machia, me no Madaroma. Obetia Mana Atunanam Amaye, Mr. One Many Dear Cassa. Eba Machan can grow confirm Mammy and Cabani budget. I grow and confirm and Mammy. If it's a Akyempimhene. Ya wanya ne ba bi ko Oheneba boachi dankwa ne ma ama ne mema ana fe wonum ayenom omo na ebeka sei enyina yenim sa samado amanti amade wom adenti agro ne kofem na se na ni na ada na so na ye ko wote amade ne yi akotimi akọ rokọ awabama ne yi ade amaye na ma chia me na Madaroma mesre mo ne die kasa yesre to na nanom amaye say and Dr. Boachi Dankwa wanya ne ba bi ko kane Akyempimhene ya wo free so ama Akyempimhene ya enne ye di na ya wei ebetena so no ne yire ene na se tutu yire obo se wonum emma wonum ase enkwat samandejada
na kania Akyempimhene onya ne ba bi ko ne manyinara wase ane empani kan se jebi wo jebi ti ase e wo mu se ye papa wo free mo na so na betena so wa me ye ni anya ye da ampa ye tu ye ni a na esa ye nya so kirefo a asam kire ye so ne ko ka de kire no na enne ba mo wo ama ye nsam nyina aka ye tirim wase asam ye hini ya hare ye se ye kamafo ene ye pimpam kirefo ene hwan biem na abwache dan ko nya ne ba bi ko ne manyi nara ma ne mema wo ka wo hu bomu a wase papa ka na be se ye papa nan mu enne ba mo wo wa ma wani wo breso ena wo krai de wo ka ne se papa ye ni misa ye papa di kan e bi no ba di kan se do ye ni misa wo ko kwakoto Dr. Bwache dan ko ho oba wi sa anya biara wo ba me ma me di wo ja wo ya wo hwe wo mo no enti wa se bibia nkyerɛ wo na say ena wo so wo se wo se be ka kyerɛ me ani nti emai ma ne mema ka wo no mu bomu wo se ane ye fukro mu ade papa wo ba ye be ye nkruma ka se wo ka ye nyina bomu ade ye hye wo yam se na ba mo wo ama wati yesi a wo de ba asase so na wo kwa ye kita ye nsam bonwe se dua so kente wo se agapa ho na ani nti papa wo ma ye ni ababi mo wo wie ye wo se afi san ampa afi wei eye wono masan papa wo mo kita wo mo de bo fufu afi san wo wie ye no se ye wo him popro asama ado so de enim se wo ma eye man ampa wo kwei wo nua wodi kan ye wo di hene ho wo kwa akoto no ani nti ye patia eye sika akọ ye sheda kwa abo ase mo no matu sika akọ fra asase ase ma ye ene de ye patia ye papa ye de show wate eni adanse ye se wo ni ya nte bone wo fa ye na wo de ye wade nyina da ye wie ye hye ade eba no afa ye wie so ye se kita ye hyenapo de ne kontenten no srada ye nya pa ye nse bibi nkyere papa yi no wo kwa onya mane pa bi abo ade afa ye nso ye ho papa Bwache dankwa Dr. Bwache dankwa kania Akyempimhene ya wonya de ba bi ko onya mane bosu bi afa ne ma ho ade akyere ye papa wo wie ye na afa ne ye ba na sekonofo okay Oheneba Francis Akuyamo Aboaten Oheneba Francis Akuyamo Aboaten ankane breku man na wonya ne ba bi ko na Akuyamo Aboaten ne ba Oheneba Francis Akuyamo Aboaten prempren ono so waduru a wochi a ono na di sola e ba Africa kane yama Oheneba Francis Akuyamo Aboaten akwaba yo na Dr. Bwache dankwa ne yire ana fe na se tutu yire wanum emayi mienu na aka wo ho abomu yi wase sabia bru sabia nya Adusei eti ye na ye kan Mrs. we de nya Mrs. keke we eye adehye Mrs. Royal Mrs. twedian po nya kro pada ro ba bia be pie ye ntira ene nti se enne yase ni pon da fam am wanum ekita wanum ansem wase asepa hwan ne benya we wie ye wo kita wanum edebo wase ni brain soja wanum patia wase mededwete ena edanchamoa ye de asisuo ye mfa nhye yase afa ye kita ye nsam hina posrada ye mfa ensi bibi mfa nhye yase no kwa wanyamani bosu bi ade akyere yase Dr. Bwache dankwa wodi kan ene nananum wodi kan siedo sei nana Bwache dankwa sei ena ensiw no me wano eba ye wakasa de akyere nananum ene no yenim se nananum adaroma mo beji enti ya da se dada nano madama enche ena Kumasi City Market Limited KJT Dubai enche ena omo ebechi aye domo kacha nananu acheme no ase nanu Kyidomfo enie wo ma emotional pono pantu nananu manim kotwa mienu sikapa 2000 Ghana cedis 2000 Ghana cedis ekaniska no 20 million nanu acheme ani de madansim so namose nananum Kyidom yo sabre me ko jache sabre jache emahene amotin jache awana me kasa edifrey otumfo Poku ara wodi kan ne banim pon otosomienu ne banim pon ana me kasa yi obofo ide na kire etu aka na yedi na yawei anenti eyo otumfo Poku ara otosomienu ne papa enchinkafo wa wanum efri jache na kasa yi ajabi wona sa ajabi ti asede a ade na sabia bru sabia nya do amane no ene de da na wose de to na mfranto sabre jache otumfo Poku ware enchinkafo won maka kire no wo so mo na nimpon
and a for me and Yanchakra and into the one when you breast a crodum. One more top is no one more bam. Almost one day aircraft. Yet they named that I am some of mine and into no be quiet to your bossy. Yes, you know, a channel quiet at the end of the son of Fatan. Watch I hear the Amanono if it's a qua when you're many puppy abo and into subbrain. Jacham Wate. I have 2 for Poku to sum you know. A year and chinka for one more cano. Ya woman not add for me. One more so mukita one some bonus said your suit can say. One more ekita one at the bow. One mukita one more petia. One more ekita one more hidden papa be. One motion tia dear Edan Eboson. Sounds so enna. One mukita one more shinapo. Pentu and also a yanswa if it's a one by him fear. When he said na walk away. What did I go to Moso? One co and one quatanasi and Tanaconaso Sarada. And into one ekita. One mate. Young fan talk on Yanoso, and I want to know so. The Bisana Mania no bar. Wakasa Anne, Mina Nanoa, one of our Jache, a Panya Wadija me any one of my man Bosubi about Edia Fano. One of Abaya, Jache Moti, and Ananom. Yo, was it a Yakwa Manaqua, or buy you 1 mania bread. Not Sabia Brusabia, the Tonton, and Sandia for Guinea, and Adusei connected to Noa and can self work. Product Nanka, your brat Nanka, share. Now, so the Bibia aya digitalization and domestication, and inti and some follow your far and video mom, and inti aya and some hodwa, why a hodwa, and Sadia would be and the papa, and more whiskey, and more a year cognac, and more wine a hodwa, and a more black label, red label, one at your frat, what one more air can say. Yaniabre and now, what China Opemsuo and now, obviously from one, Yanfa and Yapayem, Ebekita eboso and also yamfa enwu yanumu yamprobi enwu say ena mfonyini no etie ba na wode mfonyini no aba wase owo hene nana kwabna opoku aye freno nana akokra yo wanam edi mfonyini na aba ya say ohene tena Adusei Poku oba fefe wadaru mebru tiemi wa kasa hunu abema jobu aten checkpoint one na SBB acho was so buy 5,000 Ghana it was can 50 million so amanen to abusiam Dr. Peggy Opoku Boateng wadaru mebru tiemi bema fefe wadaru ma KNUST Medical School 2011 year group omobaya almost 2,000 Ghana cedis and so sway nanto abusia ya jinti ya dase. Okay, nanom chidom na chairman de madate nasinanum chidom and China Pepper College one by said the Pepper College what can you 10,000 Ghana cedis and can it scan 100 million the Dave Paritang Company Limited one they see Elion Towers Adusei said the Dave work in 20,000 Ghana cedis and can it scan 200 million. Samson Nana store tenant won't buy 2,000 Ghana cedis. 2,000 Ghana cedis and can it scan 20 million. Miss Renanamo Akyempimhene penny. Esi Akyempimhene naso. And 2 years animal. Yeah, can't blame Paul. Yes, Ramo, any diesra, and Nini and Intra Brempong. Nai Mamo, why o tutu kogu was yampan kwanta naiso. Yes, Ramo, Nina, need any of Brasiani or poor quinso. Yejraha, what did you be Yadiana? Oheneba yan Canada chedache. O pudruo na na ofufu adwiri todi kosiadu mi anuguso. O dishi abaye mu na ni chien kwanta na iso. De wonyina nsuo subonti mi anu ntam fantasy kokko honhuru nanim. Ye bodia na ye Oheneba Adusei Poku. Sedi ejira ha. Wo ba ti asefo asasisu wo twedi ampon. Wo cha na yamye ni nyina. Wonya nini ya nintri abrempong adishia no ahene nananmo de fani maya gudie ani asante maya eka ho mijina hama wasiampa yewra yire ya de nyina wohene yire de abanka ne to oba na huhuru yamo ne piesie
Otipa was yampa abrim pontini di na chipra kopeka ho. Eye Ewraba adomachi rekia. Wadudu obribi. Wasedi papa ebodum siogu ne so se. Wantiri nko amansa nyina. Baby obedru bi a wase obetu nhiraye no. Wonfa ne mra no obeso ne mupra kopeka ho. Wotre wako asante achem. Ayefa asante nyansa fa achem nimdie edeka ho. Dampo de hia kronkron no. Echie ba no obretu oba wase nani bra na wase tabono kase di na chie. Wonu a wotra du fochie so aneto emfoda. Be ma kokodru fo no. Wo hena se a yede ye akirede ye yie. Be ma woti konyambo na asinyam obetom nyam ka ho. Onyansa puduo kase ebonitie. Ye boni di a wo hena se edani di so. Wo hena se be ma ya uminka eje bedu no. Wo wosu adoto be ma no. Obretu oba ade efa yede di kire ye yie. Onyansa pudu obra ne ho ase ne wosan so enim yemye esa eka ho enne wo hena se sedi wo sikani bridge yabo adoye kase na ato no yedru nanan mamamfo mu a wose ampa ye kai ya no mo enne bretu obeti ni sio kase a wo kai ni maami ye fun kase a wo no eka wode ni kotu bom edi so ye chegu ni tiri so wode nhire ni negu ni so se efi a wo komi mi bodum hie gu so nyakokoduro ne tuo na ma okase neko na su fofi antuota ye hu maame na su ajabi ti ase maame mu ye fumpa ani was wokum kom adoye wura ye trema ne so amansa so ye ni sumra so ago ye di shayoche ni ya ji amansa ye fun so ade awo prekopa ka ho akua gege amma gana no adehia ma ya jibe ma ya so ne mudia na wo hene yire di abanka no to ma na ye yiwa ya na be ma minka o yiwa ye no yi nasia ye ka ho wasi titi wobi kana tati wobi kira me wobi kirem me kai se enne dampo adehie enne ye nyina ya faka adehie prekopa ne ye di aduru asante achem wo hene di nani monyam kase wo hene ba ene ne mpaboa kase woduru kroni mo kroni nyina aka butui ne pejai yan kase chekure ye kase chekure kure begu e cha paw odi guru kase ka ho na neminu ase wan pafo brakatum odi adanse kase na so yi ayade ya menua o manabru sede be ma no na minka e jesi kapa e jebe ma no wo bedu ka kire de ade ni ya de ye yie wo kani wo si ahia da ne nson na ne sabe nko ametre dia awurabe sami wi abura me kai de odi aburo fuche fo ma ni fifi ye asiensuo eye medade a na wo hene ba wo no na de aburo chefom ni yi na ya mamansa tenenka eti wo ba wo tene wo sra na nanmo chia me boni mo asihwe benkum ni nifa Bible so woduma hobrasie ni dia na minka wa hobrasie ni wa bra ne ho ase eti wode eye na bre mponsa ensa ye di ya paye nye de edipom musio edeka ho enje de wose ampa ye di bodua wo tene dia okitane nsam pantu ahodo miensa wo sra na nanmo chia me se ba mo wo ana meja nkaba wo kire se de egu nsande a wo se akirikiri wadu wo hene ba ko obehia ne ma mi juli won fa bi ngun kwantanai so ewuraba ne na adoma kirekuya ni kunu be me na wo se ampa safo bi di wo machidi ananan mo wo yuko ba asante asase ya modia wo yuko chirika hire dia yantri bi ngun fom wo mu buhie ni die wo se ampa ya mane na se nanan mo timi soli a nipa kro de obeka ne se ne nkonkom wo so e mod so abrakope enka ho wo de na brim ponsuo edidi akire wo hyani poduro mienu ensuo eyankwa e ma hodie enne be me na be ma ya na minka odi agromu echie ba dia wakani wasra na nanu sensuei yantribi na si wonyina nsuo so bontim ye lutam e fantasy kokwa huru na ndibidi a wanyene ba tene na nte bako Thank you.
wɔde ayam so ne ntemapa ɛda so sabre yewura yade nyina alantramaten wɔdodoɔ biribie the next president afɛframanto ɔno na ɛbɛyi ɔno na ɛbɛyi mesrɛmɔnidie Honorable Alanton Kojo Tramaten movement for change and play we regular watcher Yamana Kwaba soja ɛsoso ɛka ho na deɛ di akyire a yɛfrɛ no akyekyedi akyi Opemsuo egu n'asɛ so Oheneba satena sekyɛ ɛte sɛ boa kyekyedeɛ wɔsi wɔwu ama ne tiri mu pɔsɛm ama ne tiri mu deɛ yɛde ntoma no nyinaa deɛ obɛdi adeɛ ada kɛseɛ wɔmɔfa yam so ne duku nie na awuraba yɛbɛbi saw sɛ woda so bɔ na minka wɔsɛ meda so bɔ no ɛne da so bɔ eduku a edi so a wɔde ka ho mepatɔ ntema fufuo no kente fufuo no momfa mmerɛ ne mu kente fufuo no momfa mmerɛ ne mu kente no monka ho momfa mmerɛ ne mu afei ɛna yɛ ne spray ne nuhwam ne yisi mi yankee spray ɛyam so nana ne mpaboa ɛpapa bi egu so ne ntansakawa ɛyam so na chiaban ɛsoso da so na botre ɛda so sana seba ye besiesie ne ho no na ka ho prekopɛ ɔde na furo Mama Praso egu so ɛkanete to Holland to my papa Peru Mama Praso akwa ye wie madawroma afei ana ɔba agudie ya ade nyina ewrefua a wo US abrochimam na ade nyina ane Oheneba Akyempim ɔba agudie ofri US abrochimam na wɔsiampa we antene kra na ewrefua te sɛ de wɔsaka poma a wɔanwam ewrefua se na ade nyina no maame na na Ohene yire minu na kɔ nakra na wukuru na futuo na kɔ ahomabɔ wɔtete so a ebi some so dia ewrefua wɔde ɛyɛ wampa ne fufu kente ɛde agu so wɔde ne chachaw ɛka ho owie ne snap ka ho okita ne nsam ɔpi baako aduanum 50 million ɛtɛkyire ɛka ho afɛ na bɛma ya 50 million tɛkyire dia wɔde ne Ghana must go amamre ɛne amaneɛ ɛkwa so ɛka ho afɛ na yaya sɛdeɛ yaya soso ɛkanie ne ntoma ɛnɛ wɔsi apade papa na adeɛ nyinaa ɛne Oheneba yaya ɛyɛ ne ntoma ɛɔsi katwɛme kakra egu so owie ne srada egu so bɛrima yɛ ominka ɛyɛ ne dwani a wɔsi nananom fitaa wɔde sra nananom sɛ ɛnɛ sɛ anya biribi edu juada nananom bɛkɔ nkonnwa fie yɛbɛsrae ne nsi anamu ɛbɛba deɛ a odwan no yɛntwa ne mogya no yɛmfa nyɛ Yesu mogya ne nwoma no ɛsoso yɛmfa ma kramopani a wɔwɔ santima mala na sɛ kramoni no wɔtena so no ka sɛ hala wakobado a bɛrima minka bɛrima gyei ɛnhyira ɛne wɔde gu ne so ne nsam sika ɛsoso wɔyɛ ne nhyire ɛpapa de agu so ɛma ɛsoso nhyire ɛda so afei na busua ɛde ɛka ho okunani a wɔtɔ so mmienu wɔsi ampa ɛyɛ ɔbaa nana na adeɛ nyinaa wɔn so na busua se nyame pɔkyerɛ yɛde ntoma bɛta akyire ɛnna soso no yɛde yɛ kente ɛyam so yɛmfa prɛprɛ kwam na yɛase nyame pɔkyerɛ yɛde apie kwam yɛbɛda mo ase yɛyi ma yɛka ho deɛ adeɛ fɛ ɛne ka ne yɛyi a yɛde yɛmpagye yɛ yɛka sɛ yɛda ase ɛka ho Honorable Alanton Kojo Tramaten Chief Alan cash for the people go for the people movement for change and prepare Honorable Alanton Kojo Tramaten you regular watch here Yamana Kwaba so kokwaso power koso for nyina hene power orosu wa yama power akwaba koso for nyina hene power yemu akwaba why member Emma Islogon Executive Fitness Club power koso for nyina hene Honorable Alan Kojo Tramaten Nana Moamo Nana Wadruha Aochia Alan Cash, the incoming president of the Republic of Ghana, Akwaba. Honorable Alan Kojo Tramaten Odarumebru Bema Fefe Akyempimhene Akwaba. Cash for the people, job for the people, movement for change.
And prepare we do watch here. Movement for change. Afranto. Wera Alanja Kwajo Chiramaten Asio 13. And one was Asio. Catch for the people. On to Tuna Sante Samasakra. Baby. Catch for the people, job for the people. Movement for change. Afranto. One Yura Akosia there what the K. Yeah. Anna. Where you were being a Samoa. Now, Buachi Atonsa, you're a love enterprise. When you can former Adenta MP for Adenta constituency, and also Kaubi. Power, constituency, power. Yama power akwaba koso fo nyina hene wodiri majom nyabide power akwaba yara mila nana mila empopei nana mila so pema wachia yama nana mila akwaba abra emano echenu emano onobu sisiria abra dapa wone ni nua no mo echia nana yode ema wone dura Omo Asia, Yamana Kwaba. Somebody the love of love and prepare love. Where do I watch ya? The love of love. Kwabre akase this year. Yama me love akwaba.
Nyame madaru mebru. Sambe sikakwa biana dua. Sambe bank. Omodua omobechia.
What
Tirimodi fire conton dama cycle. Yeah, that frete. Oshiti frete. Sansa kokotia koi. Wona ucha mente fineji nwa fofie. Nansu wonu nwa dajie. Oheneba Adusei Poku. Na Poku warikete chiedi shebrako. Oda frete. Bema kokodufo Antoine fre. Onona Ghana ojina emrenim edi semedi mensemwo. Na usa hwe echam siye Kyidomhene asante Kyidomhene. Kro bia asante Kyidomhene ba. Oheneba Adusei Poku. O kam frafra. Dem ni fe wisi se oma udemnifa ene die nadia nina na di brabra wa kono obedumbie oda frete ohwintim frete demnifo breketi demnifo okudonto adisheba nande na udemni katente wudu maja hwani Ghana amayekofo ema udemnifa Ghana mampani ema udemnifa mampani abadiechi ema udemnifa aloya forma udemnifa a judge forma udemnifa wanuma ejina ema Ghana amayekoyimu sa aya president ekunya no mechira mampani ekunya kesiye no wanina ema udemnifa ewusi wakwa mabusi abonyenye wakwa makumase ma enedie ekachema didi agrabo enedie echemi atiti ekachema didi agrabo eyapem enedie baako efrim asie ne sen owo kayena okom na kayeyia kayeno be kododo nezu se owo kradia enkontimenje oyewe no ma odamnifa obekuna forma odamnifa mummano fiti penny kusiketua wonu nina ma odamnifa wonana no ma odamnifa wabusia forma odamnifa usi otu facha mehene ensia Poku ajema nananu machiame nananu matinenkunya benkum nifa Kyidomhene jase ankobia nananu masantemai ene Ghana manila omama breketi demnifadia okudonto. Good afternoon, my name is Emily Otumfonana from TV3 Talented Kids. Please, if any program, you can call me on this number 0546 16 99 30. Thank you. Okay. Okay. Nano any day madam mumienti adoye. Mama yenti adoye any day madam. Nana ma chame Dr. Peggy Amwakoyene Ninsenom NHA Nana ma chame any day madam muti na monse nanum Kyidomhene
Dr. Peggy Amwakohene Nensenom NHA. Dr. Peggy Amwakohene Nensenom NHA. Mrs. Kakraba Ampe. On the SU Emago Streets. Mrs. Kakraba Ampe. Any day, mother. Yente Adoya, Nanamute Adoya, any day, mother. Muguso Ashaye, our Opemsuo TV. Yawa Adum Akyempimhene Akyempimhene ahifia ni mani away. Oheneba Adusei Poku Akyempimhene yawa nyane baby kro ne Doteyie ase ani away. Ena yada tosumienu ochina ana ne kwansan akwantuo obehya ase. Ochina nananom ni sikadwa dom ye ne a yewura krobe asante kotokwahene otumfo se to babio okintin kanta fantamfram osoro fontomfrom akuma kokoro kwa wojikikim na brimpa bobrim ono ababa na one ne ba abedin krai tato madawru mebru monshane nsomaye. Oheneba Piao. Okay. Nanan Machame. I need you, Madam Mute, Namose, Nananom, Kyidomhene. Said Stanbic Bank Ghana Limited. Stanbic Bank Ghana Limited. One Kenya, one Ebaya, Omushna Pono, Kate Bako, Saso, and a good label. And on to so $3. 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. And can you see 100 million? And that's so said the Stanbic Bank Ghana Limited. Wakasano no. Yamishampa. Nanano Mochiame Madaru Mebru Owura Matilda Prempe Awo Canada Ose Obaya Doctor Wadaruma Ninia Prekope Eno Ensu Sonentu Nuanumunyina 2,000 Ghana cities Saso Ena Owura Daniel Boate Anine Debrichi Ose Nana Poku Wanunyina Ne Wosuku Bakumu Sabia Blue Amuye, and Tiadia Tonia, now Tono Sony Obaya, 1,000 Ghana, Tetiwasika 10 million, and so Nantuni Anamina, Yadinti, Yadase. Yura Kofi Kapito, Akwaba. Nachame, any day madate, nase nananom, chudom, and chai, and honorable Alan John Kodo Tramaten, Noda Amayoko Movement for Change, and now Aflanta, Wadona Abibimemu and Janada Wakon Kode, say Opa, and Yuma Edaya, and say Bibimemu ha, Yola Alan in tea, Ababe Sigana ha. And I'm the show. I'm a new phone in a time about Babesi Ghana ha. Honorable Alan John Kodo Tramaten. There was one sir. And then you do Namo Kwatwa Bana. What I say,
Asewa na Ewra Alan John Kojoche Martin Boda said the Ewra esom ni edani dura mumwano na wotimi emeye nyuma amwa Ghana Ewra Alan John Kojoche Martin movement for change wana dano Ewra si wanu Oheneba dia Nananom Chidom Madaru Mebru Yabakoso na Yamamo Shaden Muntian Watu Madaru Mebru Nanamo Chiame Madaru Mebru Yamamo Shaden Ane die mada yene anom kete ane nanom nyonkra ane dem munchana nananom enti Ewra Alan John Kojoche Martin Adoteyie nananom achame ane die mada munte na mose nanom Kyidomhene ane Oheneba enchai ena Ewra Honorable Alan John Kojoche Martin our movement for change and now Chief Alan Aflanto there was an say a blodu namu kwatwa bana how home ko babia asewa adaludu amontoma no papai enamno so ewiase nyina nyuma edan ababesi Ghana anam Ewra Alan Kojoche Martin so ewiase nyina nyuma dan ababesi Ghana papai woye nyuma pa nya asam ketwa emfide juma de wo say Ewra Alan John Kojoche Martin wa na mene baabi a okro enti Ewra wo sese sa December edana to sonson no edani dura wo sado fo se monto emano sede konkomani wanante so wa brajan kano no wo yamayoni ontimi maha wa bra wonsam monto abama no enti Ewra so wo sese edani dura momla na mometo abano emano sede Honorable Alan John Kojoche Martin wakanie was nanan ma chame esere se Oheneba kwa ene ne ya ne Doteyie Ewra waba woni na ma okro ni nyina do maba omu ba ya 10,000 Ghana cedis 10,000 Ghana cedis and can is 100 million nanan ma chame esimu swai Mose nananom Kyidomhene ane Oheneba said the Honorable Alan John Kojoche Martin movement for change catch for the people talk for the people Chief Alan Duakasana no asewa Achiame Dase talk for the boys catch for the girls Nyamisha papa na yanko krafo no so ye I dodo Nyamisha Muguso Shaya Opemsuo TV ana mutie ye Opemsuo radio Adum Achamade Oheneba Adusei Poku Akyempimhene Asantemai Kyidomhene Fekutre ya seblebu okokransa ya kwantuo no ne Doteyie ase ane ewei ene achiame amote ane midi de kwam ya wani mfo kokodrofo mini aba adwapra bi wa ha ena atanso ewa ha anenti nana Kyidomhene ono so adua obema achiame dakena ohefe foda remebru achiame mo akwaba yaguswa eje adesiedie no ebrani nie ena menya na maye wani betie no wanyanye enenti so wadru ha no mo a ebrana nie adesiedie bi wo ho wo wadoye bi ena ye no ye Doteyie ene ye ene china enenti dia wodi ba bia ye tudi ye de hwa kase na na obesi fam kura adomba adom so a ejoda a eye ochina na jana na kwan kura amano akwakura enenti efri enra ene ya ade achi dwada ka ho bie asanteman ni abre Kotokwahene ni abre
Every Sunday bending pong. Ni Kyidom. And go no and the one no. Was si pempim. Kese. Obi emma meye ne bone. And inti say ya sha. Ebribia Opemsuo be mani mu no. E wara na ne ma ejina na chi no. Na wonom atena na konwa so. E hwe kire kopem se. Obechie no san ba. And inti say enne ne ba edofamu a. De oboboy ma no. E hwe se obi emedi ne bone se enne etu ato no. Etu aka no ameyedi na yewa na e ka kire wo se kotokonani abre. Kotokohene ni abre. Asantema ni abre. Amamre ni bunumu ene ejina ya ye no. Ane nti yeguso a ye gye famudie ye gye desiedie no. Nya se ye hwe bi kakani akọ. Ye hwe na ye sua. Ye hwe na ye sua. Na no moda romebru. Ye nkasa ye mu no enfom so ba bia mo na nanom ne ye. Na mo atenetene ye. Efese kasa no emodu. Aya asante kasa ti ye kire ye kasa ne ye sua ka ho. Efese kasa ya dane esachira nso anenti adesiede no a ewo ho a wo de ba na ya todi yo ebi wo machi ha be ma mo sha moda ro mebru misre mo nso bodua mo ma ya koso bo mo nka ya se wo chena Doteyie no be koso ane ya pa mo sha chena ana santemura onwa mu bebabi enti mo sha nso na wa ba ya sra mo ya kire adesiede ni nyina ye nso sikam anenti wo ya wo ba wo kwa ba bia Prudential Bank wanom esi wanom pono no twire ho wie na wo de krata no abaha na ahwe krata no so ne atodi ye de yenso sikam wo ha ye de mo se afei ena yo ye be say koso ena lawyer toto ne ma wanom ekasa enie omosi wamunua pani ena semi kasai yedi na yawoyi anenti wonom ani abere pa wamunua de ankansa sa wonom ekasa nanso empani so wode hye wanko a akwa na adwane anenti wonom aba womo esi bibi de akere wamunua nam efrisa enananom adikanfo adikan ho wonim se wokono kwakoto wonom nua wonom lawyer aye wonom papa wade nyina toto bebisa ne se na memma no ka de na kire wo wunua nam anenti womo esi bibi de akere enananom a womo so womo kita womo nsam enei Shentiade empemienu kanetiti sika no a eya opepie due no 20 million wose sei ene yankasa fanche na nanom ene no na nanom achia me wada roma mo betia mo nato na nanom se sei ene lawyer toto ya wonya ne ba bi kwa ne ma wo mo kasa kire wo mo nua pani ene no ya ne se na nanom be gienti enom Adusei dada Honorable Edwin Nilante Vanderpoy. Nananama Chame Madaru Mebru Ono Swaba Abechia. Honorable Edwin Nilante Vanderpoy. Onona Eka Desenka Papa Neka se mankani yekra. Honorable Madaru Mebru Akwaba.
Hello? Me madam me bru me sra mani die akasa na sha me pachotie mana anto nana ene ne mpedifo emaye sei ana na champion hina wanya ne ba bi a wo kwe ni piesie ne yi gloria ne mame ane ne papa ane ne bushia ekasa eni na sha se na Poku ne sonom ena ekasa ade eche wono so ne sonom Sabre Gloria mame ere ne papa ne busia baya ancha ye kra no mo chi aye owie ye no se aboa no wode agya kwa etimi nya no kwa sabre ye ni abre anenti ye be ma akwan so ne be bisa kwan so ne ma breso dia enso ye be ma breso ne be ma akwa abanom Papa Gloria ne mame ere ne papa obo so mukita wo monsam enasikai empemienu Akyempimhene wode esi ne yire ene na busia ana fe de piesie na Poku so se ya fa ton so ya fa som ya hoho ya nim se na no mbejeti ya da se dada yeguswa ya je Adusei dia no utimi ya ne sika de ba Ayantoma ayeduku ayepatia ayeshentia de ni nyina yeje ni atudi atwe nanano na da mosibi yeguswa yetre se ebre eko Adusei de bi wo ha wo de bani asudi ama yes sir aye de bi wo ha wo de bani asudi anenti de ye ka ene se sewa yes sir wo de ekura wa ye kra do fabra yes sir ye be sudi ama o amani e kwan so ye be ne fefe yes sir tatu nyame eye adomo a wo china ena Akyempimhene obesi fenkwa na woko akura anenti efiri enura enne ana ochina ena kotoko hene wonu anka sabesi fam ababehwe ne ba eni achi baba beja no kwan amamre kwan so
and into what you know, dear. I was young, said the open bumper for the better one. Now, why in the South Pepper? Yes, if it's a Chinagana, Pampany, and then I'll be a training penny for a minor penny for the one so on Ebewaha. And it's a Bambano and Mubayre, I say, and there it's Yana Washan and Susa Amaye. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Daru. Yaba just yonder, the Zara woman was yes, and why in the bay? Yaba just yonder, the Zara woman was yes, and why in the Fiora woman was yes, just yonder, the Fiora woman was yes, and you. Yaba just yonder, the Fiora woman was yes, and I don't be a Brian. Yaba just yonder, the Fiora woman was yes, and why in the sea? Yeah, the Fiora woman was yes, the Fiora woman. I know what my name. Yes, so what? Yeah, what's your name? What I see, brother. When any penny for Adruha about Akyempimhene and the chief. What's it, brother? Was it Anne? Yabri? Yadina, I didn't see about a shame. I say, and I draw him a drew her. Napia, see, I never
Madia nyina na da famo no. Kia sa asase ya manie mu. Ade echre. Se ye ni ade se ye ni abede se wa rehuo mo. Nti sa na tie. Ayi yo eyesu eyesa eyesabode. Ale ti na hema. Aye nya do hema. Odi asa de echre. Ma se ni abre. Na ni abre. Enough of saying yeah, why? Yeah, amen. I remember why is your remember. Yeah, my wife. Yeah, was a boss on a brown one way, not one my. Yeah, Baba Google do for say my baby. Yeah, why was a boss one way, baby? Yeah, remember now, go be a remember, was a boss on a brown one way, why in a bay? Mama Google do for say my baby. Yeah, I bring us in it. Amen. Yeme baba yeme mai. Yeme na bring us in yeme. What's about so na from one way na confrene. Ana alu for say my baby. I'm going to you want to see? Yeah, man, I feel you see me, man. I see me, my wife. Was able to know from one way, Mama. Who go do for say my baby? Yeah, what are going to be? Yeah, why is it? Yeme baba yeme mai. Yeme baba say yeme ma. What's a bonzo na from one way, baba eh. Who go do for say my baby? Abrenya say yeah, man, yeah, my. Yeah, my wife is yeah, my wife. What's a boss on a from one way, why you know? I'm a good one over, yeah, my baby. Yeah, man. Yeah, you may not go behind it, yeah, was a boss from one way, and I bring us in it. Nana Google do for say, my baby. Yama, what is it? Was a boss on a from one way, why you know? Baba Google do for so you know. Yameya Duma Wachina and the Cobra, and Peninsula to Prato Juada, Yameya Duma Wachina, and Akyempimhene will see from Krakra. And then to Oheneba was Lankasa. This is from Mama Shan the Baniachi. After a pine and Noachi, a titsy, and internet about more than for Dom Neverdoson. And then take a yakan as a china a very strong. A mayor dom nasa a beach.
Sadia Bamba for better one. No one is super pepe. Sadia Bayo. The United baby Gina. Yatsinasie. Ayaboko. Yasha Sadia Mania no Puno Bessia. Yosia Bibi and the Africa. Pemsa no Siaba Bonnie dear. Yaguswaya J. Yaguswaya Japan dear. Yaguswaya Japan for the year. Yawanam a war a day a year. I didn't see. So be what this year be a tray. Be what with you be an idea bar. I tell you, Akyempimhene and the PSA. And after you, the year of four about Gloria. The mamma and the papa Adusei. One of the Yabachia, yeah. When we are was it that be want to be ma and Michelle was say new boy and Yachi and Crop. If you say you're dumb and coming in the farm, you can take rubber and 1 year high. And into one of it, one some at Piano. Cannot it is the color of the P. And now, and I was say. Wakasa edi esi na Poku so ato de ma mekurani oyire retuna eni abusia nyada ya kwanto so baso ya hawo ya de se na nanu beji enti ya da se dada abusia da si ye ni nyina echagulai ewo Opemsuo radio bia echagulai ewo Opemsuo radio I didn't say what we're feeding it to her. Okay, sound so now you're streaming our social media handles now, and so we're feeding another 1 hour to say. Yeah, try this year, dear. A year, a grow, a journey, a car. When you're from so, a wa and a da. If you say, I don't see you. Akyempimhene Doteyie nana Kyidomhene no enaka Poku Kyidomhene Poku hini Kyidom nanso enne abofo yedi na chire etu aka no yedi na yawo abusia ni abre Kyidomhene abre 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 ahene na nanu mani abre ahene manso ani abre mami kunani ani abre Kotoko hine ni abre pa ni abre sekrodo ayata asambi wo se de keka ko no num aba nesa anche no nsia bebo se na nanu bema wo no so so amani ani de e beko so ayo ni bunu ko to sa dia beche ejuoda na kotoko hine sifamo abehwe ne bebo chi wo wa ye de ka ho why no Edinum Adenam say or China Kupon Yaduma Edumye stores and Tessa any day mother and say railways police station Obesi Sureha Sanso Sure Mobia me the Academy Bia Betty Edinum Adenam say yes say China the whole Mobia store and Tessa Nam say Sabi Yabako is send my Kotuaba, Yobedi Brunya, Eddie Adolfo Didi, and to a chain and Copa Yadoa. So, railways police station, the question should have the what the Adadua home, and I said, Brown, in about and no Nachidia, Mamua, and Chili will be able to me. Now, Alan John Codet Martin, as I told this year. Wase abelu dura monkano waya santini na montumano na wonkunko den enye santimai nyamisha ne pa waya de 10,000 Ghana cedis and can is 100 million wache nyame ya aduma so sunu mumie name railways police station abasu ya de wahire yesu obi ami we say abafaton alankash na daroma and AFCT abibi Jedi who you be no ya the office eba Ghana and no other China and now we say asampo council Ghana VW obi office eba Ghana ya hyehyɛ wa ha sabre ya no ye Jedi and crowd to nyina abofo tene no and wo hwe kwa mu asedabi me ma ne nana no minua no aso wo nya adwuma yo na se de wawe kwatada wo so ba we kura ya nyi ni chi wo say job for the boys job for the people. And it's a seal on mano. A seal. Wow. And the other when the other is our pay you my dear. A seal.
abusia asɛm kwa de wa ne waka pepe so wasi ni pay Nana Akwasua Frempoma Saponkuma Kuma. Nana Akwasua Frempoma Saponkuma Kuma. Wano asu na edi CPP abe kono enim. Wano so wa ha. Oheneba Akyempimhene ni akrapopa. Eno no. Nana Akwasua Frempoma Saponkuma Kuma. Wano ana presidential candidate ama CPP. Nana so ewa ha. Yaman money ya nyamisha ne pa. Enye ya kasa ya CPP kwa me nkroma CPP. Ane nti kumba mponkoma obapa kosia sapokuma nkoma oba kolofo wasi fam wasi ane bisu bi nua dikoni betina se yeye ene ti wono so aba amuyira yako shade ene dakna ane wono ade ebrana nano mo sabre ade ato wono ene ya wate Ghana man suafo wo hwe akwan ni Akyempimhene mo monana bantama mrasodani yes in way yangro honorable asenso boache wo yi akwan wadu ha honorable asenso boache minister for laws honorable asenso boache bantama mrasodani Ghana man suafo wo hwe akwan yeso na ma chia me madaro bebu mo na wadu ha honorable bebu ya mo akwaba sese nyame adom ni pensu kumasi akwan nyina yeye yedana se honorable asenso boache Ghana man suafo wo hwe akwan yeso bantama mrasodani honorable asenso boache bantama mrasodani suafo oshe akwan so waba honorable asenso boache wadarumeru akwaba Oheneba owusu koko Oheneba akwaba Opemsuo radio Opemsuo TV
Funny life. Nanano. And you take people over me or children so you have funny life. You're the only one I show you now say. You're the only one I show you now say. I know you will be a boy. You will be a boy, will be a no papa. I know you will be a boy. Yeah. Honorable Alan Kojo Chamantin. Bema Fafa, Yamokwaba. I will be a wonderful. Ya bema, ya bema. Nana ya bema. Bema ya bema. Kaina ya bema. Ya kwa. Kamo se nyamedo muyania. Ochina. Yabasaya kwa Doteyie ne so. Ene yada tosumienu. Ochina ene twatwo. Hallelujah. Baba bashane kwa eliachi. Opemsuo TV. Ya chira amamre ni amania. Ya chira asantesam. Opemsuo radio. Radio a obate. Amamre ni amakia. Emu asam kwaje. Menshia kotokofie ani awo. Ya baba. Baba. Sia. Ya ni agrosia. Ya ni agrosia. Sia. Sia. Bibi boss ya. Yeah, baby boss, yes, yeah. Yes, yeah. Yeah, the Anglos, yeah. Yeah, the Anglos. Sabri. Yo. Ahire. Ababatina. Yes, yeah. The Anglos, yeah. Yeah, the Anglos, yes, yeah. Afei ana wahine Martina Baby Boko Mami kuneni Amani akwanso ensese bosuo egunu so Adenti ba metina pagya ni mo Wahine yire tina Wahine yire abanka ne to Waba papa bi waba bidie Waba kuko bi fo yansani Ye waba ni ma wadi o Abushia wahine Ya mo wahine yetete no Ebo yetete no se wontimi wano wahine mari ye Waba yansani Ya efifia dia Nira Wadeno ada asoriye Esusu bidie Enebia waba tina se dia yebe Asi ye badi pa bia frimensa Wahine yire se adofo busu bi kwame Etume ni baby enso Wahine se adofo busu bi amano Wasi busu bi abia Madi yina na kwe Wasi binia no makasembi Mami kuna nini Wasi babo uwe chane bodi ya sa chane haba eguso Aniti wenia no makasembi Kama nkobesha bodi ya hai ayirade Bodi ya kajenchene Kakone ne ma adi ato bibiodi Yanso babo uwe Besha bodi bodi ya fridensa Apa tina Wahine yiro tina Wahine yiro kukuodufo Wahine yiro nyansane Waba kukuodufo Anadi ya wase Amasai musu bi muame Amasai meleme Ene Yewani mi edomi ashame Yewani mi ashame biyako Babu uwo amende mi biyasesa Say ene mami kuyadi ega sanara Bibi boss, yeah. Yes, yeah.
dear Gracia. Yeah, dear Gracia, my secretary. Yo, Sabre, you might be able to go in one of my picture with more. Amania Council and Sessa, you show a book and so. I didn't say, and I'm not made a drop here. I don't say any drum on one so. I said, a member council. I said, another one of so. I said, that's here. Abusia, I am a member one, you go so, you know. Don't see a number yet. I didn't say that so as you go so. I need it. And Sasa was so good. I was so one of my own. So, therefore, yes, you also complete service. Mirase, Nana Machame, Madame Mebu, Muamonana, Doctor Papa Kwasi Indio, Doctor Papa Kwasi Indio, Ganania, Omanana Son Faswa, Doctor Papa Kwasi Indio. Obaya, Ose 5,000 Ghana cedis, 50 million. AC Oheneba, Kena Adusei Poku so, Yantu Abusiena, Yaditi, Yabadoka, Papa Kwasi Indio, Ase, Dasemu, Dasenyama, Yesrenyam Bepamauda, Dr. Indio. Piao na hima na ediasa na wase na ni abre asante ediasa e de kire ye nibre na hima se na ni abre bia na bia nyado na ni abre o obi emo no no yenso Akyempimhene bia piao na piao wase na ni abre o na ni abre na hima e fatao yo say anananam asiyafa ento adofo anim ya meya doma echina anapa no nsia ya meya doma echina anapa no nsia na ya hye amamre no ene amane na se ya bejina mo akwapem na nwumre no nsia kwapem se nananam ebepeje wono mo ansa na da hyiemu ya amane ni bunu mo ansa na Akyempimhene sifem akwakura ene nte sai ena enhyehyeye no etie ochina anapa no nsia
kɔpem anwummerɛ no nsia tia na moahyɛ ne nso de ama yɛn dwumadie no nyinaa Opemsuo ɛfa no live wɔrɔmafa firi nnora ɛnɛ ɛna ɔkyena ane me nua bɛma ɛwɔ Opemsuo radio ɛna sɛsɛ deɛ ɔhene yere adwo apɛ bi me nso masesam mewɔ Lassen TV ɛna Lassen FM 96.3 ɛna Lassen TV ɛne da hɔ clear ɛhɔ ɛna sɛsɛ deɛ ɔrehwɛ adwo apɛ bi a wobɛhu no I Lassen TV ɛne Lassen radio yɛne mo a ɛhɔ na sɛsɛ wo nua ba bakɔ akoduro ɛne nti yɛkɔ yɛnim nyame yɛ adom a ɛkyena nɔpa no nsia ne ahyia mu wɔ ha na yɛtoa amammerɛ ne amanneɛ no so kɔpem anwummerɛ no nsia te yɛ na moahyɛ ne nso Madam Mebru Nana Mochame Muamunana Bantama Asenso Boache Bantama Mrashwedani One Nana Kodin Kray Chatwa Ama Wadane Ho Ochina Anopak Akuko Yiri di Ko ni awa Honorable Asenso Boache Madam Mebru Yamuakaba Enchebia Nana no mbama wo muso enchebia Nana no masore Nana no Kyidomfo asore Kyidom ene ahenema ani ahire na nanom free new mail komanimo ebesi Adusei ha yes Yadamase Nana Machia Mese, a free railways here, Bessie here, police station Oba, and I am your store. But be over to maybe now I will Juma. Achiame Yadamosiamu Nana J. Nyankwada Nana Machia Mese, Mama Sonte, Sao China, a free railways or police station or ABC baby away. Aha traffic light na se hono na ye ni dwa ye mie store na be mie kaye ni nyina de ye betumi abie store na ye de dwa na nanu modaru mebru ye sire nyamepa ema moda sabre na nanu mo sorry na nanu Kyidomfo asori entutu masankran profe mudi ade obi ni bie ahene na nanu mo sorry modaru mebru Yesre nyame pama mada
Asantema Enkoso Ohene. Asantema Enkoso Ohene Emprepre. Yura Afi. Ana Wedra Ochi Anasa Kwami Chichi. Asantema Enkoso Ohene. Nade Jamana Feyase Kyidomhene. Ye entim Dakalisuo no. Wanu na entim Dakalisuo ne mai bebo wonu krom. Nade Jamana Wahini si Poku Opemsuo asachine na wompen wasam no si daka ne wasantemam no sanso wo santayene wahini si Poku Opemsuo na dunku wonu na ni tim Dakali kuya nanso woni tim Dakali obuku ya nanso entim Dakali entumeno entim Dakali suno na dunku asantema zongo nkoso ahene Oheneba na domina se hene bafo ya boten sasuna da woma se ahire nanum nyina wa ha na kobi ahire nanu nyina wa nyamisho ampa na duma se hene na mankwa kudom nyamisho ampa na boaje sare Achoma besiase hene Nyamisho papa po nyina ka Kyidomhene ho Nano madoma anche ana honorable Eugene Boachenchi road minister no so matimam na sabejani okufu asensu Boachi obaye 2000 Ghana cedis 2000 Ghana cedis Eugene Boachenchi wano ana Yesu bimba sebejani Honorable Eugene Boachenchi obaye 2000 Ghana cedis and can spend 20 million. Nade Jamana na kusu abadum Asantema Enkoso Ohene Nana sa Kwame Chichie One Asantema Zongo Enkoso Ohene Sariki Abdullah Ali Bari Owoso Adua Madaru Mebu Yamamakwabe Asantema Enkoso Ohene Asantema Enkoso Ohene Nana sa Kwame Chichie Owa ana Asantema Zongo Enkoso Ohene Otufo Zongo Enkoso Ohene Sariki Abdullah Ali Bari Sariki Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah urufa munasiri Alhaji Sabota Honorable Kyidomhene Asantema Enkoso Ohene Nana sa Kwame Chichie Ana Asantema Zongo Enkoso Ohene Sariki Ali Bari Madaru Mebu Yamakwaba Alhaji Sabota Special Assistant Yamakwaba
Otumfo here and now on the dinner on the morning. Sabia Blue ever transfer. Nananom afeina ebraso se nananom ema wonum emuso no nsia eyaba no ensase no nsia ebo ohene ewe yiase amamre ene amane akwanso yehwemo no num ekwonanim pa na esanse ade sa no nsia bo na ade sa na asemosa we dia asemu nyansan efrisa ohem popro na da afami Akyempimhene achina eno besi fam akwa akura akura aninti nyame ya domo a wochina Kyidomhene asante Kyidomhene Opemsuo wono ankasa obesi fam amabehwe ne bani achi abamu mpanifo bebre ene beba amamre ni amane ni burumu nyina da ye beye nananom hemfo ene ahema no eda mu nyina mo ase mo bra ene madagie na ade ma me no makunafo ahene nananom chidom ahene ana sabre wokre ade nti ene sa chidom wo mani abre mpani abre na nananom hemfo abre mpani nyina wo nyina atobese no wasi ye de na sinse cheja ma se ya tupande dey anasie ya titu anti akrabo ba mo wo wodi Akyempimhene ko ade nti sabre ye ni abre ko pem sa china Akyempimhene obesi fam kurakura no asantemai ani babutu efisa Kyidomhene ni bere a na asantemai nyina ye ni abre ade nti achira de ade chira de chira adwoda ayajo eda Doteyie ana Akyempimhene besi fam kura akwa akura adenti aya ni ashalenso nyame ya domo a achina ana afei yebeja Akyempimhene achi kwan kura yo sabre yeria Kate Bansa yo sabre yeria abapa Kate Bansa wasi ni nua prako pe ni nua nimpo ene Akyempimhene ya sabre wada empamui ene nti sabre Kate wasi wone ne mame ayo ofenso hima wanu maka wanu ho abomu ofenso hima wasi Kate Bansa wasi wabaya sese die ayo Doteyie ne eye ene nti die beka ne se ne shanti ade ya wodi eje ne nua bemba a eye Akyempimhene kwan enesikai empimnum kanete tedia no opipi aduenum 50 million no achi owie ye waso kita ne double ne patia ba no ne snap eya nso na wose meni aprakope wose papa meni aprakope wadi kan aduomo ba mo wuo ase dia wadi kan ye tu na chirija sa mampa ye tu ne bedi Oheneba Akyempimhene wade shokronkro madie nyina ndao wase asam kire me so wona besusu wo kire wo ana ne ba bo wo mo oja me wokwe ade nti wase ne patia ne shanti ade ne double odi ja wo kwan na wo kwan ye bisam wa wase ne shanti ade ne yesidi ha no
Asana and Pima Duenumwa, what they Emma Bushia, Yanfantonsu, Yanfansom Yaho, Yanimsan number GNC, Yada Sedada, say and about Kate Bansa, or Casa, at the Hrem, I don't know, or America Brochi Memo, was it Anne, say and I was here at the Achra Bushia, I don't know, and it was another number GNC, Yada Sedada, Abushia, and Anam Apeja one more, one of my Peja one more, and into Sawuti at the 221, Aya Amani Libya, yeah, at the Apeja Yemo, or Pemsa Watchina, and Anam Basai Ababat and Uncle now a video a china no crackra, Yade Aja Akyempimhene Kwan, a china and another crackra, and ain't I didn't see Yabeya Duma, Yabasaya Ababetua, Adusei so, Aya Mamre, Aya Manie, Yadia Nanakwai, Kyidomhene and Yabria, a free free, what Tobes and no, a try a rusher, a fatty crowd about the bay, say, Nina, you see a baby at the free more. Abusia de daye ekoso ya die nananom ama wono muso no ekwan eda ho yanso ebema ye musubi empense ade sa na samasa aditi enade ahai ene ade ebe ya nyame ya domo a sempense atopre etojo dode a ochina nananom besa atena sebio na fe die twato amane akwanso ye de agya Akyempimhene ekwan Abusia Ajua Aprebi Ohenere Lawson TV and the Lawson Radio and as I say dear Ubehume Yenshia 96.3 Yanemwa Aya Lawson TV and the Lawson Radio Ochina Adomba Domso na Chedia Ponyanko Pama Yebesai Ashiebi and the Muyina se Emma Mumo and it's here and the Muyina se Emma Mumo and yo Emma Muyina Bo and ha Anyado